Yasin SOMPA mani jeni akati apana unu warada. SOMPA de asitine imunu ema akati apa. Ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo. Bijisam ni ejasu sem yina. SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa. SOMPA TV MNGA SOMPA TV MNGA. Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV. SOMPA 106.5 Ghana de Shimama Mamunyina Moha SOMPA Abrono so sa awia promtoba kase bo ayaboabo no yede ebesomo kase bo firi abefa SOMPA firikese a ewo Sante Mantemu 93.1 afei Adamfo Pa Radio befa bi ewo Paris France abuchimemu kwadoma ayedoma 101.3 Nkranza SOMPA 90.7 ana tachimani ya SOMPA 106.1 amaro fisa sunyana so yetam 98.9 ana Kingdom wanamo afakase boyi atwapeti wotiebo SOMPA 106.1 mankasimu adie no wode koda no sonso yedamu eye SOMPA FM and Facebook no yedamu live eno ya SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 Accra YouTube no so saa na maru mfisa nsamodo yedeba no bosha wa www.sompaonline.com wokwa obenya binu wakenkan na Endpoint Homeopathic Clinic wanamo adom aso yasene wokwa kono kwa hwa pomudin mu afei Hajia Special Food say wadi aduane papa na eta wochie na kasa natural mineral water nso wadi nso krojin enso akrakra yemu ena wiei ensamodo ayabo ni nyina beda na ya baba sane mudiama wo no neni animu no ebi enese enkran mantemu ene enya semketo amamma yahodo beye duowotwe ena wo mu mpanifo nyina atware yesi adwumadie kese bi ekoso a eye World Leaders Convergence na emunsem yedenam aposifo ya wan mo fefie mantemu so eba man yesa wachire ne pamienu bia yesu se wan motia be fontenten fidie ni so ebu omanfo Saran so ne yachi nipa mienu ewo Ashaiman ene ne mpotema mo kire se automobile spare parts bi ka ho nade en wo mo akwa yiyi a wo mzu se eye krono ade a ene wo mo bo amanhwehwemu atimi akoso majority leader ayo wo ma Ghana no asebe fie so wakasa was MPP fuei se montimi akwanko fire ken ofere atem fa mfiri America mamu ama Ghana dia 2028 munyimani emfiri so domkuma ye wo mai emrase bedwam ena wo so wo de ato dwase panyini pa woda gold board ano esese wo bepiem wo ho na wo mutimi toto na no sanse wo moate se sika esom 9 billion Ghana cedis no ayira ewo na kachi sanso ana ndc amanyoko no legal team Ora Victor Adawudu anso akasa wase Maslok enkane panyi kwantrofo anu watano ma me sadna tamaklo ye beto dwase wabedru ma Ghana mu no wase nigetam no washase a ocha NPP amanyoko no wo mo akasa de atia se Chief Justice atu kwan se wono 2026 FIFA World Cup ya ekoso yi wono so ginamu dendendi amanfo so wo mo ntiase ni ntia Chief Justice edien wo kope ewo World Cup nase na wamafo ye wa Sante Mantemu so ebosu jetire efia hodo bia aya dokoro wo mo na emunsem etesei Socialist Movement of Ghana eye ekuo bia enhye ya banase na wo mo de nsema hodo bia todwa efa akyerkyerefo ne adesuafo nkitahudi a empempi ya na ekoso wo mo ntemu a etimi ema empamu agudie enso ekoso sane yebere na ye mafra won mo si so titiri ne maria no
wometumi asiesie womo ebra womo bu wonmo nsa no ntino doma ahinkro mpanyimfo ya bambo mu nsam ane apomuden eda wonmo abamu wonmo ede nkyerkyere dwumade bi ahyehye so se hwewio so nananom atrankonwa mpanyimfo eda no en womo de ato dwase contractors a womo ye timber adwuma wombe sada se nua ya no womu bununka wubu ya no wadua foforo ahyem abeka wenom ho ya bone nyina abada ya nkrofo amaman so de eka ho a ye de baba som ye ne ya ye no wode ahia abakenkan semedi ama wo no eya asonfo banu AKOSUA AGYEIWAA akode boaten enimedin mene ADWOA ASARE afei ensemono enchiremu ankasa enie se ya nugusu ayekasei enhyiamudie bi ahyase ya wiase amama hodo beye duo wotwe ne akire en wo mu nyina abo anamo ababepie mu wo my Ghana mu ani nyina no eye World Leaders Convergence Conference bia ekoso asa adwumadie we no efa reparatory justice senanse mu ntemu mampani His Excellency John Dramani Mahama ekopie mu wa manone ya wo mu kodi nkomo fa se abibiman ya abrofo ibedi yeso enema hodo ya wo mawia no ebre aso se sese sa ne mani nyina yensa kanye bi kura mpatesika bidie esese yetumi agye se de be ya emfie mpempempen hodo ya wo mo ababe se nema wo haram no yebetimi anya na musidie bi ede amasa de no ti sa nhyiamudie no ena enne countries ahodo beye duo watwe wo mu nyina ba be piem wo Ghana ha wo mo ba beye sa conference no na osofo ya wo sha manoni dwumadie ensem so wono na di mu ntintimayie na wo se we no Senegal mampani ababi Namibia Liberia Sao Tome and Principe wo mu nyina mpanimfo ahodo wo maimu Prime Minister ya wo da Barbados minor ano Vice Prime Minister ya wo nso efri Equatorial Guinea afei Algeria mampanyini wo habi ene amamma ya ahodo bi 80 de ye kase ye boboso mako a eyade se adagye ebebo yen na wo mu echirem se sanhyiamudie yi wo mu hwese bosome miensa ya eda ye nimi wo betimi atoto niema se de be ya sanamon foforo bi wo horo mo ese wo mu tu efa de mampani ye koka ye ewo United Nations honom no a wo ma hye atu ede afa ho enti enne sa adwumadie no wo mo ahyase edidi nkoma hodo ye mampani John Dramani Mahama wono na ye host no a bibia esi ne sere so nti ede ni edi saa nkitahudie ya ekoso echi hwebe enkosi se enwumre no numbebo ebetena se hot bite kase bone de na ensema hodo a wo ma boro so ewo conference no asene yebe bobo ni nyina no na fe ya bebubu no toto ahodo e de amanti wo hye ye Facebook page no so a na kire se amamman ahodo mpanimfo no a wo ma bebeduru Ghana ha no ebidie e na etwagu no ye ni e de akire nwumre kase bone mu no ye de mu nsam ebebremo Central East Regional Police Command no de abase wachire nipa mienu bia yuse womo nam kwache kwaso ne kwabone so ebu omanfo efaso na asa nipa mienu a wachire womo no womo din ane Oba Precious Chiduben wono wanya mfihya no aduasa baako ana ama manche enso wanya mfihya no aduonu nwoche na wachire wono mo June boso de to so edu mienu no mu ya enneyi wode womo akwakopie mu ewo court na court no akire mu a na asa nipa mienu no wono dwumadi a wono de nyina no yese one mo tena abefo entintanfidie no so na one mo bunkrofo afaso wo mo de to wasa one mo elton cars eno anu dwumadi a one mo die enti wo mo de to wasa one mo ton cars sa no a aya wo ba betobi na one mo bu e de afaso be wi akire ka no a won sanka usika so a na akwakwashim enipa mie no a ye ka one mo asam wo no ebusua wo mo na da yen Facebook no so no ko one mo a wo benya wo mo na wahwe wo mo kyese eya hometesem na abosifo nkrata ya wo mo de ba ye no akire mu se nipa birum na baya complain de ma womo na complain na won baba ye no na won mo kire mu se wo mo hu advert bi e wo TikTok se jito hybrid bi ka bi wo bi elton $8,800 and nipa no ton wo na eye campaign na ne din ene shipa China
human automobile sale ana one more de TikTok ho ana one more ton wo enti cars ne de egu bebre enti wo kwa wurim se bia a Chinese company bi ana wone one mu dealie se Ghana fo birum na share kira one more area sa de no a wo mu bu omanfo efa so na wo kire se wo mu no mu di nkomo no akokoduru ba bi se ka no wo mo ne je ho enti de aye no se wo hye one mu tuaka na one mu che sika mu mienu enu mu tuaye wo kire se December bo sunda na to so enkono ana odi kan akotu ya sika edikai part payment no eno ye 46,895 Ghana cedis eno odi kan tuaye enti December bo sunda to so du nwotwe no eno okotu ya de to so esoso eno ye 53,428 Ghana cedis enti wo kaska ne mienu bo mu a na akwa 200,323 na wo kire se bra wo tuya sika ne wiye no ana wo sere nkrofo no se sani aye ne wachie sika na dodo no a ya de aka ne kra de wachie wi anasa enti ka wo mumra na nkrata no a ewo cheseka ne ho no wo muntumi nhunu eno na wo de nkrata bebre no na krata no wo de ba ye no wo ko hwemu no na sa krata no ye fake wo boa ya wo bu no ade afaso asam no no so ama wom kokobo aposifo amane ya edidi muwa ma won kwakire abayi wa efra se amomancha wonya mfinhia no aduonu enwotwe na wom kwakire no no na akoda ne ba be kire mu se bo wono de woni mu hwio na wobie account adema wo ba efra se oba precious yi wona share ne se womie sa account na wobie a na wogi sika ne de gumu a obema na 1000 Ghana cedis anka ne sika 10 million ento no de woni mu hwe ne mom obi account no adema wobi no wode ne din eto so na ne nyina mu no se woboa e ma abonefosam course wonti no aposifo akire bi adeka ho a enei eredi mu ama oba precious no nso won monsa aka no ya ka sai won wo kire mu se enei wode won makwa kopie mu e wo court a oba precious no yare mande no nemum ama mancha no a e wonya mfinhia no aduonu nwɔtwe no no ko bie bank account de ma oba precious no court kire se wo ma ne bill nemum sika wɔtwade ato ne tiri so no aye 70,000 Ghana cedis e wo se nipa baako enso ba begina no wɔkyena bi yɛhwehwɛ aba wane ne yehunu a ya panakira kwan e de afiri sa nipa yi enkyɛn na wo kyerɛ se nipa no kra wo se wo asase ya ho nkrata edimuo ya esefata ne yegetum e wo ma Ghana emu aka wo bi ama emfimfim matama posifo ade afutuo ama Ghana fo nyina sa wo mo besere yame yene na wo pa akyeche wo nneoma ya ton wo aba front interfidie no so no na wo bi amfa 6 ana ne 9 e wo ma Ghana emu Yetoa ensem no eso aposifo achire enipa mienu ya womo kire se womo kohunu se womo ete taxi bi mu a automobile spare parts ka ho na de bi na egumu a womo su se saa spare parts no eye kronode en womo ekochi ye na assignment runabout operation bi ekoso wo ho eho en womo kohunu saa eniema ye chi nipa mienu yi John Achu enedi kan na Jonathan Pupulampu womo mienu na womakodi aposifo akachi womo bo amantwehwemu atimi akoso na Chief Inspector Prosper K Amponsa wono na edi operation no anim no wokire mu se police reporter womo de baaye no womo koye night duty ya mpempi bambofo womo ta koye no na womo night duties patrols ahodo ya womo koye no womo hunu se taxi biba na taxi na eba ne ya loadi enade ye bi wo boxes ahodo mu ni ade no womo se da bibi ete sei de emu oboram kakra en womo gina taxi no womo bisa Achu ene Jonathan se na enade ya egu ehyen ni mu no ehina mudi free na mode ekɔ hwan ena asoma mo eye hwan enade ya womo kire mu se enchiremu a emrantie no edema aprosifo no na enhyeda ento asomu ye enti no womo esizi sane mane nyare hunu se eye krono ade ebia no womo akosesa sa wobi niema na womo edi dwane enti wo sha womo kire se boxes na womo bie so no na clutch boosters yi ebi wom afefuo injectors boxes mienu womo se hu top light yi bia no so boxes mienu enti wo ba Facebook a eniema no a yesu se ye krono ade no eno na yedi egu ho no na afei headlights ahodo nso car headlight yi bi eno so ka ho ne niema hodo pii na womo ekire mu esesa niema ni se na akoye exhibit ya bambofo na gi a eno no ya danse ya ba beboa manhwehwemu atimi akonkan womo srese wo ahama ne mpotemu na wo information bi ebetimi abo aprosifo na ma wo mahunu ba bia sa niema ni efire ene sa nkrofo no kra ne nipa a womo ni dilie womo su no wo mobanya wo betimi appreciate ye panti police station bi a ben wo no
betimi akona information na wono de akwa aprosifo na womo sese womo yenhwehwemu ne wie na ekowiase se Jonathan Pupulampu ene John Achu woman ntimi amfa nkyeremu papa bi ama aprosifo de na kyese mra no ano na yede womo ekwa akogine. Aria from Tobraka Siabana, which is free SOMPA 106.5 Accra. Yatoa and Samno Eso. Na Arabia Wanyan Finchano at Diasa and Numinidia and Saka and Michael. Yaka say, Wako Shano Kofi Kwamu, ya. I won't feel you. 1 Leg Junction, and no ya Bronwa, a 1 Millennium City, a walk Gomoa East Mansinimu. Na Arawa Samna Sawa Penny Pay, where your carpenter near ya would need Juma, Sunny Senefata. Na Nanwa Dan will be at a contract to be and some sir, in a story building, one must hear in a castle what didn't ya, a gooswo, and he what Juma na waya. Na one much ramusa, now one no more sorrow a wabaswo, and a watching Niana free will be was here. Na a bra what tenant and sa watching Nianuano, and na lighter who may ya one more connected was suri, and sa AKOSUA cable no bakum, and a busia a shocking war, and one no. Send you was ya no. Yaka say or binso mu or first about her from kimono, watching an animal ewo and Seattle. Na yaman boni kwa de maya obutu and 50 mantamo bomoteni. And na Abubakar Sulemana at a chenkomano, I am penny for be a 1 more 50 mantamo. Nana samu wakaye ebi eni. Kaya bin woye before bi no jina iron ross so fro no wade na de aguso ma no jina iron ross no na woyi proud man na proud nsu wo hunti oka high tension no na light no bo no ma oboto fem to auto fem na wode do millennium hospital no so why nyamede ofra no Mike na mfe de be 35 36 awon am say awon yer be 3 kra na me na panyin no wo kra onya 9 years na na man panyin no wo kra o yar ma other I was here where I was someone else. Way a kunafo no adia to 1 year pass answer and we much rasa na yera no me yamiensa ana wafiri muwaja won ho ene nkoda no ho na eno wachi no Nana Abubakar Sulemana atwa so adeto aban no ene assembly no anim se wokoto asere adan no wayesesie ne si high tension cables no ase no anke yanwire ni nyina tungu sanse dru brete se ye nsuo doto no a aya na ehu pa so manfo kora betumi afa ho no high tension ase no okay adwuma na high tension ase de me ya contractor tama mesi dan him say high tension 50 feet interval and sun was start asase and low tension so 25 feet and ya adwuma sisi aman me ya obi ya adwuma ha high tension so assembly for aba manone ma aka manone so grow ye nti mesre aban so obi mo obi o ya adwuma ben high tension bia electricity funa this is assembly funa wa hwe madam nyama no wa atwa so that yanchen bebreba last week ya so be light on so ya mama light actually no 20 side I was on your turn and kai I na my from panyefo no bia one more ewo Gomoa East Mansinimu and 50 mantamo Millennium City and Chiaso honom Nana Abubakar Sulemana SOMPA 106.5 FM Accra suni ye to aprem to breakfast ye bonuso ede amamo omeyi emrase bedwafie na yede wo ekonadom kuma no wo mode ato dwa se panyini pa woda Ghana Gold Board ano yera sami jemfi esesa wo mo twene herede de ne bepiem wo meyi emrase bedwafie wo se de be ya wo betimi aba becheche mu ni enti anaso ye no wo mo aboka esom 9 billion Ghana cedis na dom kuma no echire mu se nanse mu kura Gold for Reserves program ye aban de ba ye no eno kura ho sensem da hono ma wo munyan kanwie ye ne se foforo aba bebumi na wo mu echire mu se na Bank of Ghana ni Gold Board jumedi ya wodo ya wo mu die so na sa 9 billion Ghana cedis no wo mu hunu echira kwanti won pese wo mu hu se mismanagement bi ne koso anase sika no obi nsase na afa anase wo mu ede adantamufuo bi middlemen bi abamu ne nam so amasa 9 billion Ghana cedis no wo mu hu echira na wo mu de wo masama wo mu katia wano no na efiri sabra wo mu hyase ye boss a Gold for Reserve program no ne ye ho ka ahodo de efiri Bank of Ghana ka che ne ade no yera sameje mfi na nkasa ba be kire mu se enya de se wo mu ni musansam no ho hwe ya ne dom kuma no kan no kura bi anyina mu ni nyina so papa bi ani ho so still wo mo se ba bia wo mu gina no wo mu gina nti no se nke be ya opanyin na nkasa wo mra se be dwafie ho na wo mbe kire mu enye de wo ne na na manne no wo mo de statement aba wo kina no mo releasing krata afoforo sa de ne de enya de se wo mbe twea ma wo kura
Alexander Afenyomakin wono ena eye domkuma no ba no deni ne nsɛm a wɔde tu dwa enra ɛwɔ emrasebedwa fie ho ni bini. The issues are gold ball. Those issues smell. It stinks. Well noted. He must bring the chief executive of Gold Board here for Parliament to do the necessary inquiry. Because that is my prayer. That is all my plea, because this is a government that is saying all over that it believes in probity and accountability. Probity and accountability, and there are 9 billion losses. So Gold Board procurement are not transparent, and Mr. Speaker, the public wants to know. Chese yewura siaman ra wotie dwemu kura twa na no kura no wonte the speaker na heka ne kura wono ne point no opese wo make no eno an wo make yeru Alexander Afenyomakin ya wo ye donkuma no ba no deni ne ete ne nkan no si ye pe ena tene ema dom dodo no Roxanne Nelson Dafia Makpo wono so de tu dwa se ya wo munya sa ade na wo moye no na sa adwuma we kura no wo makasa responsibility no oman photo samfo ankasa finance minister ena sasa wo ba ade ehu details nyina eba oman mrasebedwa fie ho no mo enti senke be ya wo ma finance ministry no emra me wo madwuma na wo munya attack no ade bia na samijamfio na gold board wo eno de enya de se emfasodie bia beba so. His agency serves under a certain ministry. So it is the minister who must come to respond to the question. Speaker. So if the question indeed has been found and directed at him, the minority leader should get the members to redirect the question at the appropriate but honorable, the majority leader should desist from this often attacking the Gold Board and calling it all manner of names. Indeed, we are a product of probity and accountability, and we live by it. Roxanne Nelson Dafia Makpo wono ena eye trene ema dom dodo no ewo mei emrase bedwafi metre majority chief whip. Na amrase bedwafi kronwa no ena dom kase no ba no dani yero mahama ayargan so sore gina no zewa MPP fo nya de hiani o enya de hiani kura na we ya de pre power 2028 ene mo bare pa na wo ka de akere mo say former finance minister yero Ken Oforiatta and abu ni kete mu no akwatira America mamu no agese wakwaje green card enya na adwene kura so obesi Ghana ne anechina amu yabu ni ho akonta no na se MPP fo pese wo mu win 2028 dia ene na bossa na wo mo sha Ghana fo se wo mema yero Ken Oforiatta ba o mai mu sanse woni wo bia sika no obebu akonta de akere no wo mo mane mara anya sade ya 2028 wo mo to madwene. Mr. Speaker, I believe that Ghanaians should demand of the NPP that if they don't produce Ken Oforiatta in this country, they should never come before them asking for power again. Ghanaians must demand of the NPP, because you presented him to this parliament as your nominee for a finance minister, and we approved him as a nominee for finance minister and gave him our economy to manage. And he mismanaged it and ran away. And you want to go back to Ghanaians and ask Ghanaians to give you power again, so that you will bring another Ken Oforiatta to mismanage the economy and run to Europe. That's what you want to do. And Ghanaians must be asking MPP not to even appear before them to ask for power unless they have brought Ken Oforiatta back to this country. That's what I think should happen. I was your warrior majority leader, your my gun, and Russell Jeffy, your Mahama Yaraga, and yet says I wanted to be Edema Domkuman. Na yembra NPP amanyukuo no womo akache na womo akaseti yase Chief Justice Yewura Paul Bafo Boni etu kwan akopie mu wo Canada ho Toronto ho se wono so 2026 FIFA World Cup ya AKOSUA na jese nra Ghana match ikura na Chief Justice ginamu dendende a wo hwe videos ahodo a agent re ha e wontintan fidie no so no wone Vice President na mo eni mpenifo ahodo bi a womo kebie womo wa aban mu NDC aban no mo na chese womo nyina ehwebo mu eno na amanyokuo NPP so womo wonsem bisa se na Chief Justice de wodo ho ba for a national event etete se na onam World Cup wase na wo ya de na chese bia
atentene ne ho nsam no wanhwe ya na akwakwa ye bibie wo ho san se we no wo de wo ho akwakwa dom amanyoku NDC na ma na ye pefe ene enso ye nim se eba atentene ne adwuma no a judiciary reform ni tichuru pa no de bia ye kasa wo ye independent institution ya sebe obi entimi mfa ne ho afofore bi ema me fofore wo mo ema adwuma a wo mo ye no entimi enkon kan anase pepe ye entimi nadi entim pepi ya lawyer fo ajeje fo ene enyumanyuma hodo bi wo hono ma ya nampenifo no ye hu se wo de ho jeje amanyosem ni adeade mu a na so wo manfo pese wo mu bisa nsam kakra e wo ho ena nkrofo kasa na Chief Justice akwa World Cup wasia na ade no kura no papa yi eba yi enye NDC fo na appointing no enye NDC aban ena di Chief Justice ne baaye enti so wakopie mu World Cup wasia den e kire se bia wode ne ho e fofore amanyosam ni adeade a na panyina wogina mu e kire sansam no mu e ma NPP amanyoku no e ye kwankyerefo a woda enkitahudie ano Yera Richard Ahiagba. With the NDC, it creates certain worry, and observing from where we stand and the conduct of the government, we see that this goes to reinforce a certain fear we have that in our country, justice is selective, and to have the Chief Justice, the head of justice delivery or administration in our country, be in that close proximity with the NDC makes us worry that indeed what we are fearing may gives credence to our concern that this government cannot be trusted to ensure that all guardians are equal before the law, given what we are seeing. Trust is the greatest asset of the judiciary, and when that trust is quickly comes into question based on the lack of neutrality, I think that is something that the judiciary itself should be worried about. Director of Communications Emma NPP Amanyoko no Ora Richard Ahiagba ena yete ne nkano na wono anu si ye no ena NDC Amanyoko no legal team no so baako a wodi mu ntintima Yera Victor Kojoga Adawudu wono so dia to dwa se NPP fo ba bia asem nie no wo mo pese wo mo kofa asem ba ho Chief Justice ikura e bia wo kwa akwaye na adwuma bi wa amanone ho wo kwa akwaye na ade ena World Cup yi ababeto no wo ho no wo se ene manento mfa ba bia wo mo bo match no no so mfa ne support enkoma Blasters away amanyosem ben ni wo. I don't think the Chief Justice just traveled just to go and watch this World Cup because he has other activities that have been lined up. And if he is in that jurisdiction and he coincides with this as a duty of him as being a Ghanaian and decides that let me go and also watch the match. And there are other officials where he can pay pleasantries with the other officials. And you come to the conclusion that the proximity with these people, with other officials, it's making it that people will not have justice. There will be no fairness. I think that it's far to be fair. Wei Yera Victor Kojoga Adawudu NDC Amanyoko no legal team no waka womo a womo da so no. Na Yera Victor Adawudu amana so wa eno de baba to dwase ansansan bi ne namu a ne nyina no akwa gina se NPP Amanyoko no hyase eboso bo se former chief executive officer Adema Maslok Mama Sadimna Tamaklo Mami bedru o ma Ghana mu no NDC fo boa wono de na kwakwa sha wankwa na empese chese ne 10-year jail no kra no owakwa serve ewo prison ane yate ano se bibia sa kra ni ho na mama ne yakasa yi wo Ghana Police Service won mo akachia won mo ede hye mapa agu akwam sane ya bayi emfinhia dunu a Ghana ban ede ato no so se won konkotwa ewo da approach no wo betimi atwa na sa pepepe enti dia o manfo no kaka anansansama wodo ya enenam wo no emu biye no wono mo etesa na wo manfo bekaye maami encha bia ana obabedru ye ewo ma Ghana mu junu boso ndana to so enkro no ana manebo no eba ya se wo free America mamu aba bedru ni nyina no ayese ye de ntansa abone se wo ma Ghana aboka na eka no wo ma Ghana abono kwa na bra no wote akonya so se maso kapanyipa no wo mane mane sika bi nkwanta na wo akwakwo nya se Ghana ye bisa ne nsem enam so ma na sene no Accra High Court no kra no ma minister court no sene ho dodo no nti wo besra ada ye shoy kra ye shoy yade nti wo kwakwo no yade wo America mamu ampa wo ma na bra na ye wo so wo no sanso de babie ma fei ebre ne so ye ne ye twema mi babie a entwe enti court no bu asam no de gu ne so esra se ane wo ma ne finhie du nyame ye adom no ba bepiem wo ma Ghana mamu a wo bekwa kwotwa ewo adabampo achi na eno na jombo sum da to so enkro no ma
maame ba bedru ye ewo Ghana ememu ana wo se wo kokotwa ewo da approach NPP fo ahya tete won so wo mo boapa we krokro da John won be se Ghana fo hunu so mo ye adwuma biya mana so mo boa won de maame na kwakwo sie kura so mo si dwade mu abehu ano no won na esene no na so wasakwo ana ye wura Victor Adawudu ya wono aka mranimfu a wo mo gina mo de ma NDC amanyoko no ho no wono kire mo se bibiya se ne wo tesa na mara no de ediwa na ediw ehso won sa ene wudi na wo mo babetena konyo so ni mpre no so yi de wo mo kire Ghana fo nyina se wo man no won ma ba se wo mo ba ye ni ye wo me ye ni biara enti NPP fuoi sabio madana mo so da ye na so mo anase ehunahuna mo a mo mpambo abi nkyina san se NDC fo de ba wo mo ba ye no wo mo ba se wo mo ba beboa amoman no yatumi akoakoye nim abusua ye toa prem to breka se bono so e de ama mo nyamba Facebook ne so abraso bie SOMPA Accra 106.5 oba hanu a obehu ye na wode won kanto so no ato ho e de amaye kama won semfoforo emu no ekuo bi a ensha ban ase ya ye fe wo mo Socialist Movement of Ghana wo mo de nkrata bi apie adwa wo mo kirem se wo mo so ani atwa video bi a edin tire ha ewo abefo ntintafidie no so a na wotwe mu yedi mu enkomo ewo SOMPA ye kase bo ahodo emu ni nyina no eye Bole Senior High School video bi a beto odwa na sabe kirekire ni a wono no ekire physics ewo school honom ena desuani baako na kyese nya asem keto akora akatimu en wo mu edie na ho nsensem no akwakoye bebrama video ne baaye no enipa pi na kasa ede afa ho na amanfo bi se wo mo kora na eye wo wonwa pi se asem aba esese ye hwane ye kan sabe Ghana fo bi nim kora de enye asem no a asie no ena wo mo ani wo ho a wo mo kan na emomu kyese ticheni no de sensen na ha mu sabe ehokura kese ena amanfo adwene wo so a kyese nkomo ni nyina no eho na focus no ejina na wo mo kire mu se yade bi ha adwene pass Ghana saa pa ne ye bekọ no de ya ene na ye wo kwan twa na wo hye nkrata ye a wo mo de ba ye no a wo mo se adaworoma wo mo ye de tumi ahye wo mo nsa ne tichu pankita hudi a eda bosses ene bi a wo mo subordinate anase te se we case ya ye kan akyerɛkyerɛfoɔ ene wo mu student enkita hudi a eda wo mu ntem no eyade bi a esese yedi hu nkomo yie ma ne kwa akire pa ye hunu ba bia ye be draw line no se we ye teacher ni ahweso kire wade opon a wakɔ ofie akwakotoa ne wo ye so we ye desuani so ne yede wa ba school ahweso sua wade ye opon a afa bag ne ade na wokɔfie no wakɔtoa de wo ye so na se bia teacher ni any student betimi anya nkita hudi to the point say won betimi adi agoro won pamu de eyade bi a eha dwene pa na wo kire mu ese wo mo bua kyerɛkyerɛfoɔ yie pa eye Socialist Movement of Ghana wo mo hunu de teacherfoɔ ye wo krom ha wo mo ani so wo mo bɔ mabaso nenso emra no esese ye hye baabi a ye de eto enti ye kɔ anim no esese institutions ahodo no ye strengthen emra ne afei advocacy se ye bodawuro na ye kyerɛkyerɛ nneɛma bi a etiti se na esese ye ma ano kɔ soro pa yie na Socialist Movement for say wo mo besere se nkasem we no Ghana for manen koda sese si a GS for aso Ministry of Education ene wo mom keka ho asotwe bi esefata no se kyerɛkyerɛ ni no wo mu hunu baabi a wakɔ akɔhye ne ye kye no a baabi amra ne da no wo mo de beto wo pepepe sukuu ni no nso de wo mpɛ so wo mo de ye no se GS no wo mo ebeye ama niema nyina atimi akɔ enkan na mom sɛ ye de beye nkomodie na ene ne ye share video yi ne ye share video na amanfo run commentaries wase no wo mo se no de enya de a ebebu akora enkrata yi a eba yi Loretta na dei ashi wono ena ye panyini pa wodi Socialist Movement of Ghana no animnensa ena ehyasie Arusoye toa ansam no aso na woko asante mantemu a womo bia sonko bia wono etumura eguo wone kase mu pa ne tin ane Otiland field site na ewonom na nansentemu wo babeda dwa seje se ewaye maba pesoa sanse machines no a womo de ye adwuma eho no machines no asese nti ama abobo ya no a ebaba fa enwura ne nyina chese womo kwakobo dompem wono a santana wono mato wonya asem keto ma ama enne nkrofo fiefie mbola se
mene one mu anie na ano na yama ne boni ba wa baidu ebo pini biaya sa landfill wo ne omanfo no twetwe nkomo eno mo koto asere se de duro de eya trapo na no munim sanka be ya de be mretia wa bi mu na nkaja empanyifo ahwede yi ato yi na so ya do so dodo anam so mene efia adokoro wo mo pa e wo no fiefie mu nya asem keto afa bia ya no tokora no a abobo ya na kwa jeje sisie no ama wo so no ede yade na eba ye kasai enkoda wo ho schools ahodo pi no ho no mu a ede yade nketenkete ya hyase eba asante mantemu na so nti keme ene mpanyifo wo mo kabie wo mu e wa Ashanti region ankeka wo mo na oti landfill ho enioma aya kwa chew e wo ho no won mo hwemfa yi antu yi ho. Oh, at the how because time no more year jumana now we said then who fin sa time cry na car kesi efa bola na still na who fin because no 90 min reura mantemu ba boya for ne ba ndi etimi rura mantem ti say baby abedru bia na bola ya pakisu nti no de oh ene ba ko bi to fa asam ni di nkomo mi di nkomo no mza adenti na dada na esi akura no eba mpo a omoba ka kire say bola no ejisa wona first ndi no mo na be pejo by say ejisa wona okofa bola na de bele hom the how be pa because bola de ni say ni partner fi kra you be bia obefa bia bantumo kageti we he mantemu bia no bia yi ni board the bola no aba be si kwa we nyina de ade be ba mo say ba bia ekotura igu hwa ma fidie a mo se boboso yi se ayenso ase ndi Ghana kakraka ti ase ndi fidie ba na e Ghana mo ma fi edore ye too much I was mo hwe na mo yes hard ni fi ho no na bola de ntimi ni bola ntena fi sa ko ba busumini na ano wachi no ana kemi boss won mo nyamfo ofori agyeman Zuba ene dia yetare front pa Richard wapanye pari anso ne central focus a atwasa no kwasem e won mo yema na mum kemi mu won mo ne ngusu saasa de yetete no wono ba wa bedu amane ba wa de breye no mo mantie no landfill site no ehwa ma bia efiti 2019 na ni kwase ye de bola egu na beka ne ye da so de bola egu enti de edi kan hye ne so ne ehwo no ayema enti ye nyina ye se ho no ye taso ye no ye betimi aye se ofofo afa abefo kwa so e de aye ye hia be ye euro millions ya ye tim de aye ye gusu tu wana mo abemu wonkai se de be ya ye benya sa sika no na ye de aba be di sa adwuma na o se ye die na mbo ye sikano zuwia isi enya asase ze kumaze ne important asase bia ni wa ye de be ye landfill ni bi da jisi ye ko kumaze ye chi enya bia na ya kwa ko pe kwa ya be fa so ye de bola no so akọ ye timi fa aba fo kwa so e de bola no ye bibi eno so ye tu wana ente e de ru asante ne ko fa ni pa fi Canada ye de o mo akọ a ye tu no so eho anamo na enso no pa enam se wa ye manti na ama ho adwuma ye no aye de efiti eno da na anajo ka bia mompe so ho AKOSUA AGYEIWAA me boss yera Richard ofori agyeman kini Zuba na anekoti Pram to breakfast ye bosuni SOMPA 106.5 FM Accra ye twaso na ye do akose hwiwi so na nanom atra nkonwa na kontinye ya wo se hwiwi so traditional council na ofori ahenkan a wotoso mienu ene de ofre akwama mpanifo eda forestry commission no ano senka da woroma womo emwanye totoye se de be ya timber contractors ampempi ya no womo ekokoye wo madwuma e wonwura mu no womo wie ne wubu dua no ano adua foforo e de ahyem no wose nanse mo hye yakwa yakodo se de timberfo yesifa twa timber nyina ma ehwo no maye hoya no a eyade bi e hadwene na dwumadie bi ekoso e wo se hwipaboase na eye Ashanti Gold Reforestation Offset Project en womo ekopa ahontoma sa adwumadie no ase enana ofori ahenkan a wotoso mienu wone osomafo owusu edi enkomo a wode sansem no etudwa Ashanti Gold, community leaders, there was no way we could go into the forest. When you are going to the forest, you stand on the land and you start looking left, right, before you will even run to the forest. It's not anymore. We need to bring those things back. And I'm very happy and privileged to be the operations manager of plantation over here. Madam, as Trano is trying to reclaim some of the land
degraded. I'm not sure. Timber contractors also do the same thing. If they don't, then we should start thinking about that. And we should let them replant every tree that they cut. They keep cutting the trees, and at the end of the day, if they don't replant, where will we be? Where shall we be in the next 10, 15, 20 years? I'm not sure. It is something Director of Operations. Nana Oforia Hinkaya Watosu Mieno ASHU also traditional area Peninipa Anasa Wahenia Wadahonum Enayeten and Kanenwechi Atoye etifi mantemu swafo onmunyamfo Wilbert Pretty Brentum wonoso edekakra etato gold mines waba ye kuten kwai ADWOA modam so ebuaye so believe me ankasa me regional minister bi amene edi esawoso ba AKOSUA AGYEIWAA nano any employee assembly members tell edi esawoso International Gold Mines Regional Coordinating Council no whether AKOSUA if says yeah mines eduman ekwabia so atolebia asem kakrani everywhere maybe a year and 2 months any corporate social responsibility. Now, a PCPR, every 2 months, assemblyman, any mines for any year, and a crop, Emma, Ecobia, to me, and to me. My dear, AKOSUA, my dear, maybe I want to a friend, a good year. Said ye, in reality, why you what better and a day, Basai, Ashibu, you say, my dear, Odi, maybe I to gold mines, piano, and I need Pankasa, you my own, a quite be so. Said ye, why you any. Odumonyanfo Wilbert Pretty Brentum wono ena Western North Regional Minister ena yete ne nkana dwumadie kro no ase ne korakora mu General Manager ya oda Ashanti Gold Chirano Limited Engineer Steven Asante Yamoa wono so no wase ne wo kire mu sesan hyehye ya wo mede abaidie eyade se ebetimi aboa pa na ama sustainable mining ya wo moye ewo empotem hono etimi abamfaso pi. As we officially launched the Ashanti Gold Chirano Reforestation Offset Projects. Today is an important milestone in our journey towards sustainable mining and responsible environmental stewardship. It reflects our conviction that economic progress and environmental protection are not opposing goals, but complementary responsibilities that must advance together for the benefits of the present and future generations. Ashanti Gold Chirano Limited to recognize that the natural environment is among our most valuable assets. The forests surrounding our communities provide essential ecosystem service, sustain life and livelihoods. They regulate climates, protect water bodies, preserve biodiversity, improve soil fertility, support the socio-economic well-being of countless families. A responsible mining company acknowledge our duty to contribute meaningfully to the protection and restoration of these precious resources. It is therefore a source of pride that we have partnered with the Forestry Commission. General Manager ya woda Ashanti Gold Chirano Limited Engineer Steven Asante Yamoa ena yete ne nkana yamani boni osomafo kwame wusu ene de wei ebae na ana yamani boni na najma opambo wano ene krosua number 2 ene wosunya no east kroponi mu na ebere okodru ye no ne chememufo atwetwe nkomo ne nyina dafa Ghana nkanko ne mpuntu ho ne neoma wodo a omusu se eya kachie ya wo se aban no ebem na ebere wono modi nkomo no ene mba be yi atum se odru krosua number 2 a Chiefs compound bu wono mu a ewo se aban no esidi ma wo mo na wono kire se wono ma wie kura ya ewo se empanyifo timi commission se ne ye be ya enkeja o manfo betumi abamu wo be hia nesefo na wono matumi abamu aba ba ye adwuma na zo wan bo ache bidin ena si wono a enwura afa age afa no na wono kire se akwakwa ya rewo sempa se Ghana de ye tumi si dan ade a wabo oman no ne akwakosi esi baabi na enwura afu ho a mfinhia be du aduonu aduasantam ye ze dan na ho den na kofom ye nsa nwuningu ne yensi ne foforo ne asa adwiri ni nyina to agu eno ne ya rewo sem woni ye ne ye da so timuo enti wono koto asra ban no otom se krosua number 2 wo mu hunamane Chiefs compound na nioma nkoyie enti aban ne
hwasa ne be ya nurse fo wo do bebam na won mababa ye adwuma age won mo nkwa no wo na me ye ne sa munyama bi kwekwe haye se bi ma yesi ya nke hu ka beto yene nke se wo ya le kwama nka wonfu ka nkokuru bi bi kan lolo fe enso no enyeye nse bi na ma yesi ya clinic yesi ya wo yesi ya wo be ya beto ko doctor wan ka ya beto akoho na akwa wo ka ko beto ko beto ko wo ma yi nse mu test nanka ya yala ya san hospital na yeko ebi wo ho a wo wasua na ya akọ na ya aba na nya me ya do ma ban ba lo so we be si bia me we be sam he kama efi ya hwere wo be bebu enefi wo de nurse fu ebegu mbo aye adwuma amaye besinne ihe so ya bia na enyimle wonye ho onkura ho nwie se wala ho mo boda de ne ba na wase ho nyina wo bato no ay rough ties so se bad ama nti enimle fom ho no won to rough ties ni ko mo nti sa ya za we wie da mala amahe da mala za and wo bobu e mahe aye a champion fo na wo mo e pepa e kai kwa ka ba bi na chamaye se ya se ko wo sunwane uti ya kwa se sunwane ko ne ni ka sika wa nkoso a enye yi to mabie man na chakwa e pepa mabie man yesa da mo Abusua wo mafo ye wo krosua number 2 ena yete wo mo enka no na wo mo ne yama ne boni na magema wo pambo ene di nkomo yi na word no so abo awie nti se nya sa akora na tie no na e be ka ne sen abusua ye nko ye ni mo na yamfa ye ni nkyire mu e wa santemantemo na panyine ba ko a wo hye ni mu se wo beto abade ama no se constituency secretary e ma manyoko no e wa twumamponua mansinu emu e yura Emmanuel Domfe wo de aso dwase NPP amanyoko no ma hyase e boaboa wo mo ho no se de be ya 2028 abato kese ya eda ye nimi wo betimi di nkunimdie aba na wo se 2024 entwo ya wo mu di ya kire wo mu nyansa pa yese nema bebre wo ho no mo ekoso wo amanyoko no mu a grassroots ho no esesa wo mo ye hu adwuma no wo mo hwe eye ntotoye na wura ya ka ne ho asem wo no kuro ya na ye ntobro so assembly member na wo se MPP for wo mo track record the base infrastructure any social interventions ahodo enhyehye ye betimi di mpuntu abre Ghana fo asetena mu a yade se MPP for de ye ni wo mo dada enti enya de se afeni ye beso kanea e de ahwe wo mo no wo manim awia enti niema bi atiti se ni wo mo kan nyina bom wo mo ni kokoku afu odi nkomo ni ade de se 2028 ni de wo mo timi ba power de a ene ye Ghana ha be sa amanone enti wo manfo nyina enhwe ni woni ama ni boni ba wa beidu ene di nkomo 2024 aba ye koye enkuku a ye diye akire ye nyansa asuade bebre ye hyehye ye party ye reorganization anamontio bia esoro ho omoye ene fom nyina ye ne di adanse ye se ya ready say 2028 ye beba beje Ghana benua no na ya ye ama na ya akona ye fe se de Ghana fo nim se ye no minim se MPP de expectations ya na Ghana fo wo mayen na wo high enu ntina upon ye performance nyina no still ya na Ghana fo se expect niema bebre efri yen ho party ne yen hyehye ye yi flag bearer owo nimdie onim adwuma no o Ghana dadwene eda ne so saa hyehye ene nkaboma me no kasa yi party no I give you amnesty am obia na asepo wo nimu bia se omra back and now me no kasa Paul afo contest for national chairman etinkabom de party ne ye ho adwuma say betima ka ye ho abom na yetimi abeji tumi na MPP edie ya ho odin ne niema ayeye na 2028 bema ya win the election because Ntobroso assembly member we aspiring constituency secretary ewo atwumamponua mansino emu ema NPP amanyoko no Emmanuel Domfe ena yetini nkan na nyankopɔ nyansa nanim die mu no sane wose bi aye ma no wɔyɛ ne ma no yɛ fɛ ne yɛ sonko paa na ɛma yɛ obibi wɔ sasa kɔba no sɛ wɔba ayɛ do ne mpanyin fie so a ɛnɛ kora de nneɛma asesa enti obitumi nya mfinhyia ne du baako du mienu na wahyɛ aseɛ ɛgu ne nsa na ne nsaboɔ no mu ne yɛhu sɛ emogya efiri ne ho ɛba yɛ amogya no sɛ kɔba no sɛ ɛda ama no kyerɛ sɛ wɔyɛ afɛfura ne saniti yɛ akeka na emogya no a ɛba no ehia ma ensiesie sɛ ɔba betumi asiesie ne ho yie sɛ ne yɛbɛyɛ asabio nkabɔne bi ɛma no ho ana na hemfie hɔ no wɔnkonko yɛ yadeɛ bi ɛne nneɛma bi a ɛte saa na ɛkɔba no saa no na sɛ abɔfra no hyɛ aseɛ so wɔ bu ne nsa de yɛdi kan no a ɛnam sɛ nkodaa no wɔn nhyɛ da nim nneɛma ani so nti no na ɛto gye awofoɔ sɛ wɔn bɛkyerɛkyerɛ wɔn ma no ɛkwan yɛ a wɔn bu wɔn nsa wɔn bɛfa so wɔn bɛsiesie wɔn ho wɔn adwadeɛ mu wɔn ntaade hyɛm ɛne nneɛma pii na atumi aboa ma akɔdaa no wankasa na ho ne die no atumi asipi na asita wɔkɔ dɔm ahenkura a mpanyinfoɔ a
Pomodemo nsam ada won mabamu awon mo ayenkyekere sonkokora ya woye die edi twamuo na ya won mo ye won mo tesi monten so ene mabunu no edi nkomo ewie kire ko schools ahodo mu ekyekere enkoda no ebra won mo nsabuo eba ehyehyeye wasa won mo de gu akwan mu sane ye be ya sabio kankan bone bia entumi mamaje ahemfie won mo emoso na sportia opoku wono ne di team no animu a won mo ekoye sa enkyekere wo monten so won central for ekasai ebra na yamana bofo ewo ho moma intie bi Tomua omunyambu omunsa no if 10 to 15 years you say from 10 years ubitimi 11 ubitimi 12 years ubitimi de wo dia ye late school 15 years no wanya ntie ma omunyambu ye no hu se bibi saba enyi shu enyi moja se eno no hu obewu ba prepare no na de nakọ ne mayem se de be ya se da chi bia no hu bibi etisa on fere hu na obeka che se ni teacher na o ye ba obetimi akọ school no aka che ne ma me so no fi so obetimi aka che se ma se na mahu e wo me hu na omumu wo mo san pempi no so mo be start ebebu wo mo nsa aye omumu yedu na so mo bobo no fo so kakra so start se eye omo ya na fi so se ba so as first time na mabibiri ma wo hu se te se mpemfo na yebu no bosume bia na ebia kakra bi na aba be 2-3 days na etwa nti na nyina no ye ba ha be prepare omo adwen edisi se omo hu bibi sa na emo hu no na sportia opoku amananso wode futu nso ma batan ne hwefo efa ekwan a wo mafa so mbesiesie enkoda no ho ne enkoda na mu nsoso no wo ma ho siesie mse no ka no Yesure mamefo ne se kwan bia so yesi wunya se wode beto pad de ama baba de yesire omo a omo ntomo omo eno na mpempi ne se ntimi anto omo na akra no no afan ne mi we se means wode beto pad na ama no ebe wie chi na de mprenwan sen ene de abreye nti yesure omo a ma akra no kra me kasa ma mpacho ma me pad ansan ka ye de ye be kan se so me ne so ya se de blanda dwam ho ye wode obia sika bitimi so ho wakwa to ababegu akra no ho so mene so onyehu pe no ase ofa e de asisi no ho wonya supporting panties ni anda we so obi be hye se de be ya ni obebo pad no kwa na so tena nko amoyi asa akoyi atiato ti e be sa wo fo no so mura mu na se changes bia e be ba nkra no ho bia no e na se ye ni omoti ye ni ye no mo wonkomo yi e da ye ntamu so betimi aka kire I was your warrior nurse, Portia, Opoku, Anna, Yaturning, Kana SOMPA 106.5, Accra. Area from Tobacco, Siabona, was your Wasugusuya, Wutino, Nashan and Somaya, Sa Endpoint Homeopathy Clinic in Ye, Quanaqua, or show now who ain't to me and to na endpoint is in control, set. Wakwa one chain, and a one more massage, Yanka Sankasa, Emma Wapomno, a sipina, a sita, and watchino. One sound so, I and church would drop you know the forwarded yemu. Wona yemu onantie mu osori yemu sane be ya enioma bi ne yade anketenkete bi entumi ma mefiri waworo na ema mechewo ko endpoint homeopathic clinic wo yade ne nyina last stop no etuo betwa ma ho oto na wo se awo mu nsam na ye wodadwene prostate na be ma wade na sore ba ba ta sore nso entimi nya adwuma yi timkeja ya na ata afai kidney won sansam liver ko endpoint homeopathic clinic na doctor for enshow 0244867068 0244867068 Kumase wo kronoma bohia ena Accra wo Shell signboard on ma Spintex Road ubehu wonom emawre mfisa haje nie wode aduane papa na eta ya chie fufu banku tio zafi wache akpele ene de kaka ho nyina no aye haje special fuso ye delivered ko ba bia no pa 8 kosi enumere 8:30 aya no wa hye so 0246 359-921 0246-359-921 Kasa na chomi no water ayen so kroje party word and engagement outdoor in a year no aye kasa na chomi no water o ye no nom ne yanom nsu pa beboa ye na ama ya pomden pa akra ya no mo taifa 0206 469-430 0206 469-430 ye jena reso ne atan ho yeba kwa mono ni
21st Clinic a sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho teche ma eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu. Wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia ba so bo ma je no Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo, wo mu je local awards ahodo. Na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bia 21st Clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masa de machine aka ho. Eya sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica and a stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ne ade. Ghana ha ba bia wo mo ho. Enkran ha. Se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran e ba. Ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na e ba nso a. Wonsa bonkum so. E ho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st Clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim. And I'm Nensaso ama Onyankopon reyahon wadepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ni asasishia. Eye bro Onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service encha wo hon hoda. Eye dwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsia. Fawoda ni na share radins na erade beye. SOMPA TV Emma Aketiapa. Market ya pampa busua ya damwasi ye kowie kase no ewo Ecuador mine emu na abrantie baako etuo aka no sesese de wokọ Ecuador honomo a eyade so wo mine mu ehuru pa ne nyina ene se aban a declare state of emergency bi ewo 10 provinces ewo Ecuador ho enti se bia nka ye kate se 10 regions ewo Ghana na ye declare state of emergency ne nyina no eye attack hodo ne nipa bonefo sem a atie si Ecuador ho na wo mu kire mu se enu ade e beto mu kura ya reho ene se abrantie baako ya boni tuo ama wono so ahwere ne nkwan wo mu susu se na wono kura eye gang leader bia yesi criminal gang bia ewo Ecuador honom no na abrantie yi na edimu ntintiman a etuo aka no eye wanwa pi na CCTV footage bi no wo saka ye wo mu no se wo bia nim eye mrantie mienu bia no wo mu twɛn arrival terminal wo airport honom ene se abrantie yi epie free honom ba ya we kura de wo ma nkwa abontin se bia ye kote ana bibi odabi wo mu twi tuo no wo mu nante kim eko abrantie nanim pay en wo mu bo ni tuo no wadi mfihia no aduasan kron 39 years ni dia ebaye eye Carlos Alberto Schwastigi Villanueva wono ena yabo ni tuo ya asesi a won kata asefo asase hunti wo mu kire mu se free 2024 ena saa basabasa yo ne mentime ho ase atie si Ecuador hono mo a edwoa na saa pagya ni mu edwoa na saa pagya ni mu a ene aban no declare state of emergency bi ewo 10 provinces ya wo mo hwe ni mu se bambofo betimi ayere bambo mu dan kran ewo hono se de be ya sa wuwu rough no eso ebete anampo se wo mo ebe mato atwa korakora no so ne yegina na ensema hodo a yede ba yesa premto brekase ye bono yede ne nyina asi ede amamo SOMPA 106.5 FM Accra ye ne ya affiliate ahodo Ghana ha ne amano ne Facebook no SOMPA Accra 106.5 patro yadani dini mu kakra SOMPA Accra 106.5 enti uko hono mu a ne yede ba ye nyina video no da ho betimi akono akwakohwe bia na sa www.sompaonline.com kwa ubetimi anya bi na wakenkan ye no mu a yede kasebo no ebesom mu midin ede ADWOA ASARE mene
AKOSUA AGYEIWAA kwade boatin. First clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa nifa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na se 21st clinic still wo mo ye sciatica expert medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so onimi se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste